Samua esi wo manhia hemfie aha ewo afe apem ahankunu adwokunu nsiam ene brewo wo pepon bosome no ne da toso adwonunum ewo afe ahankunu adwokunu nsia eye 25th January 1996 asam bi ekoso wa ankomodi die bi koso ewo kro bi Asante Kotokohene ahemfie ha ni nyina ne se ye amahene binom a ewo ebono ne ahafomantam mu no ebo anan ebehia kro bi Asante Kotokohene otumfo poku akatachie se wodi asam bi eba abetu nanim na ehemfo ebae no na ye nana akyirenso ahene nana kukomu hene nana tachima hene ena nana nkuranza hene na nananom yi ebae a obeduru kro bi Asante Kotokohene nkyɛn no na kro bi Asante Kotokohene o ma na chiame ema nananom akwa aba no sɛde Asante amamre na mane esitie no o ma wo bresuo ene akwa asosa owie ye no obusa won amane na obusa amane no ena nana akyirenso ahene sɔreye se esire otumfo achiame se wo mu hu won ha awia yi a enye bone na sam ni nyina ne se eye bono ne ahafomantam ho no sebe sade aban baaye na ahenie wo ho dada na ahenie nhyehyeye wo ho no aban susu ye se wo pese wo kyeche oman no mu amantam sade be ya aban susu na mamuo no ebetumi akoyie ama no se wo bibi na se wo cha obehu kwan a obefa so a obeche na ekoba ne saa no na awose yesanti abadwakuo bi a eye amantam bia no ahemfu badwakuo ewo ho na saa abadwakuo no amanhene a ewo saa amantam no mu no ene ko ho ekoye nhyiamu kwadwendwene mantam no ehu mpuntusam ho omkọ kohyiamu a na omo akwadwendwene ho se ne se bi aban che bibia ede na wose wode breyen na eno ena nana kyirenso ahene eka no wose eba ne santi no omo ahu se enkronkro bi wo ho a wo mo mma wo mu nhyiamu ni bi ni nyina ne se wo mo no wo mu nsuan nkyere o manhene bia wo ho enti wo mu hwehwe mu no wo mu hu se saa enkronkro ni nyina no eye yewura Kotokohene ena ne dia enti ye ya ne ye kyade na wo mu hunu so enti ehwa na odisi ye ena otumfo chiame eye bafo akoto ese won kyere asam na wo ka no mu yie na wo mu bo nkronkro ni din na onhunu sede be ya wo mu behu sede wo mu de tu yewura ni mu wo mu behu kwan wo befa so a wo mu beka akyere no na ono soso ate ase enti wo ka aseta no subin empatam ho eni emiamia bi wo ho a enkro bi wo ho a ebi ben tachiman ne ade saa nkro ni nyina no wo mu no nam se wo mu swai ekyere ye ewura nti no akoye se wo mu wo ho a wo mu no obi antimi nka wo mu asem ti nka wo mu ba nanka wo mu besire ewura na ewura ede ama wo mu efise wo mu nhunu wo mu kro mu antimi ansisu dua se wo mu de ama wo mu eno na yewura chiame de tu Asante Kotokohene animu no ono so de tu na chiame animu se won kama na nanom aso nte se eye ne de se wo mo abetwe na adwena siso na ono no ohoi se wo somsom pa ena opegyaw anaso wo kyewade wo ye waye enti wono susu no wadwene saa maaman no a wo mo boboso no eho dada efi se saa maaman no wo mo ayiya wo mo asom ama wono ahu se ampa wasomsom pa akyere no enti wono soso ewo na adwene mu se enka opese opegya wo mo sa amanhene no wadwene ho dadaada na niema kakra bi ne si ne kwan nanso seesei de wasi na adwene pise saa maaman no obeba obehwe no wapegya won
na ebi wo sekire ebi wo adanse ene bono ne ahafo nti abono ho kra de tachiman mpatam ho no na enkuro be se nan ene wai sina adwen pi se obese opagya wo mo na ono de enye se eye kukuamusam bi asem bi ehye kukuam se bi a enya asem a wodi siesie eye asem a won de waka na obeye no ono kura no wadi nkan ayi saa manhene saa hemfu ni nyina aso tire dada so omo abo ho na oba abeye won kese na osan ka chewam se ono otiwei kotokohene twedi ampone na nanom adawroma tumi kakraka na ode ama no nanso onya na adwen se odi ni tumi ebesisi obi de ye ne dia anase de enya ne dia de enya ne dia no odi ni tumi ebekwa akwaje na emum ade ewo no enkoa na on de waye na adwen se wofa no ahweso ye no se wo ye ne dia na se o man ye ne dia no odi jaw se hweso ma no na se o hweso yi a obebo abaso nti nananom keka bia ema ewura chense saa sami nye ebre di kan a omode abafie oni na ebre bi techima hene ene ni mpanimfo bai womo bai be ka se nka wonfa saa enkuro no ma ono techima hene nanso so no ono techima hene otiwei ono no ni nwia no ni nwia kuma no ena osan hwemu a ne basan no nipa no osan techima akonwa nso no wohwemu amamre ne amane kwan so ne nana prekope eno no nanso so no wono no nka wono kura na nka wo so wohwe na nka na ade wo ho a oboa no no opagya na omu yedu na omsoso de koboa ame ye de somo ho nti enkomo no a ekọọso no emu tofa kakra emu kakra ena mede atomudwa no na ano enu de yeji ema obia tie bi na ne ye be wuram pa yie na de kofa asa nkomo we nyina ba ene se ena no ye da sole ya na Dormaa hene na agimambadu ati social media so sebi oda na odwene ho a onte ase se wo man Ghana yi a ye wo mu yetimi ka se obi ye ohene a ne nsaso eni Ghana ha enti odwene ho a onte ase se saa asam no yekeka na nkrofo de da nkrofo ano na brofu kasa mu no ebi mu kasa obi ye ken eno na agimambadu so onte ase no se ba bi kura a won san te ase ne se Ghana eye emra kunin na ye de bo Ghana ho eban no ye de di Ghana so no ya twere ba bi se otumfo en amahene eno so onte ase enti ena no ye komu na ne atiefo momani afidie no na no na ne ye ba behwem ne ahu se Dormaa hene ne ono wo keka no wa hyeda anase wonim ena onte ase so wonim a ene menima bedwafo ye ba ne ade hu nkyiremu abre no enti so obi wo ba bia obi ben na won kan chance ho radio ni no obetimi akọ Facebook opem so 104.7 na agimambadu watie bi na ochina ono so ogina ba bi no wo kan watimi ahu se de obesi aka no na de medin kan abusa ne se abra na agimambadu kasa no o se ono ene ye otitrani anase dwemtrani ema Bono ahafo ahemfo bedwa no na ono so ono te ase ne de wate se sebi obi namba bi se opese opagya ahemfo bi wo ho ema omudi bra ne be yese amahene na ono de wonyi ntum na mepese mebusa se so okoye otitrani se ahemfo bedwa saa no ye de okoda no a na bedwa no ye de amaw anasa wonko na otimi de utumi ekansam ewo ho na nankra me de firi wo so
Medas minia. Yɛda abadwafoɔ nso yɛde wɔn nyinaa ase na atiefoɔ so ntie yie paa. Fɔse sɛ obi ni mu a obi kyerɛ ɛna akɔra a ɔpɛ sɛ ɔbɔ bra pa na n'akwan si ne yie no ɔtɔ nsa ma panin a ne tiri so. Wate aseɛ. Enti sɛ ekoduru baabi a yana dɔmahene deɛ ɔkeka no no ankasa no wɔnim ɛna wɔamɛn mpanimfoɔ sɛ ɔmbɛkyerɛ no amammerɛ ne amanneɛ ɛne nneɛma a ɛfa ahensɛm paa so. Obi wɔ hɔ a ahennie no sɛbe ne deɛ but onim ho amammerɛ onim ho sɛbe nimdeɛ biara na abɛto no kwan mu kwa. Ti sɛ bɛto no kwan mu a ɔyɛ ne biribiara basabasa ɔkeka ne nsɛm basabasa. Edi na nka ni kwan sɛ ɔkeka saa nsɛm no koraa. Enti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ ɛnɛ yɛbɛma wahunu deɛ sɛnea adeɛ no ɛden ɛsitie. Sɛbe mpanimfoɔ si yɛni hene kwa. Ansa na wobɛdi hene no na anim ubenkum ne wo nifa. Wasua adeɛ afiri mpanimfoɔ hɔ. Na ɔno ka ɔɔka no nim a mimika sɛ ɔnim ne sɛ ɔno baabi a wɔteɛ no obi ne pagya no. Wate ase eti sɛ obi pagya wo de a na sɛ hu sɛ nipa korɔ no ɔso yɛ den ɛkyɛn. Wate ase enti o maame ɛne o papa yɛ wo a untimi ne ɔmo nkɔ yɛ pɛda. Sɛ ubenya sika sɛ den ubenya ahodeɛ sɛ den ubehunu nyansa sɛ den a untimi ne ɔmo nyɛ pɛda. Enti ɛno na onim na onsua enti ɛna ma ɔkeka deɛ ɔpɛ. Enti yɛbɛsrɛ sɛ ɔmmra fam na ɔba fam a obehu nneɛma bi na wate nneɛma bi ase. Efi sɛ ahennie no ɔdoma nko ɔbɔ soro bɔ asase no wakyekyɛ ne pɛpɛɛpɛ na ɔde obi atumi ama no. Nti ahennie no firi tete efi Israel ɛbɛpem Asante ha. Nti mede ma no ebesie no mɛpɛ sɛ yɛbɛto yɛbo ase na yɛkɔmu nkakra na abadwafoɔ deɛ yɛka nyinaa wɔn ntie yɛwie na sɛ obi wɔ bibi busa a wabusa na yɛma dɔmahene hunu sɛ sɛbe entaafoɔ mpo yɛwo wɔn mu a yɛsɛ baako yɛ pani nso yɛwo mu nyinaa deɛ dakoro. Meda ase na nankra ɛna ɔte ne nka no. Teacher mepɛ sɛ ɛhɔ no wode wotɛ fa ba. Sɛdeɛ woka no no Adɔmahene se ɔno baabi a ɔwɔ no a ɔyɛ president no saa bia no a ɔwɔ no a ɔyɛ president no sɛ obi bɔbɔ wura hɔ na ɔbɔ ɔpagya ɔhene bi wɔ hɔ a ɔno na Adɔmahene ɔnye ntom. Kasa menye ntom no ano ɔno akora kyɛ sɛ ɔnyene ho ni nke na sɛ kasa mempene na nke yɛnhwɛ sɛ wɔtumi sɛ wɔbɛka sɛ ɔmpene bibia na menye ntom deɛ sɛ wobɛtumi aka na watena wo baabi biara na ɛno koraa mpo ɛnkosi hwee ɛfiri sɛ ɔhene biara wɔwɔ ayi Bono baabi a ɔno yɛ president no ɔno mu nyinaa ni ɔhene baako a ɔmohyɛ no ase ɛwɔ hɔ. Yɛato wɔ mo apete yɛ a ɔmo hyehyɛ ahemfo bi ase yɛ a ebi ɛhyɛ Asantehene aseɛ. Ɔhene nso deɛ wohyɛ no aseɛ no ɔno ɔpagya wɔ na obi hyɛ obi ase no ɔpagya no a wo a wote nkyɛn woyɛ dɛ kɔka sɛ wo deɛ wo mpene. Na deɛ asisi yɛ a atwa mu ɛkora yɛ a ahemfo firi Asantehene pagya wɔ mo no ɔno ɔka adeɛ ahemfo ano ɔmo wɔ saa mmerɛ no ɔmo ka adeɛ na ɔmo betumi aka deɛ ɔmo ntumi nya ho hwee ɛna mmara no nso ɛwɔ ɔman no mu no se aban a ɔte soɔ president ɛno Asantehene nko a ne tim bɔ amanyene yɛbɛba hɔ teacher. Enti no sɛne aseɛ ne sɛ wo deɛ otim bɔ manyena bɛwura baabi a ɔno ne nkurɔfoɔ wɔ no ɔbɔ manyena wobɛka sɛ wɔmpere. Ɔhu sɛ yɛhwɛ nkɔmmɔ a ɛkɔɔ so ɛwɔ manhyia na wotwetwa mu na tiefoɔ yɛto yɛbo ase ɛbɔy video ni nyinaa ɛma motie san hwɛ wo a wo nkae no ɛne yɛwie dwumadie no abɛtumi asan akɔ pem so radio ɛwɔ Facebook ne so na wakɔhwɛ na wotwetwa mu no
video yi ye no watie mu nsɛm no no watie na de no so aka ho na ne tofa bo na me boma amo sɛ de be ya wo be kai na me kai ka wo de si na wo twe twa mu no na Dormaa teacher me pɛ sɛ ensɛm a yen hyiamu a Asantehene ene nananom bi be hyia otumfo no ensɛm bɛn na wo ka fa saa asɛm no yo so be hwa nhyiamu omba nyina omboaboa omo ho ana omo be pie Asantehene nim sɛ omo de adesrɛdeɛ na ebre no adesrɛdeɛ ne sɛ ai enkura ɛwɔ saa Bono ne na hafo hɔ no ɛyɛ Asantehene na ne dia na sɛ ne dia de a omo srɛ ne sɛ opem so enka ondane ma omo Asantehene titiriw onane ma no nanka ode ma no de a nanka ode abesom no a oboy ne sɛ nka kɔ akiri kakra nka san kɔ yi bi bae de be yi ato so ne sɛ no Asantehene ka kyerɛ Asantehene sɛ me no na ti ha wo mesom okay wo mesom na de na kyerɛ sɛ me de we ma wa wo de beba besom de beba on beba so ho endi sɛ ne de a anase ono wo tumi a ne nka oba besra ye dai enye ne de anti na oba besre saa nso na oman bi ti sɛ atonie ya ɛwɔ Bono fam hɔ no a na Dormaa ye president wɔ hɔ no atonie na ɛwɔ hɔ no so Asantehene sɛ wɔ pagya anase obi ono pɛ a obetumi aba besre Asantehene sɛ wɔmfa ma no ebi sɛ onim sɛ nyɛ ne de a nti na oba besre no enti de si ya Asantehene bae na no bi no no te sɛ bia na wɔ no nkura na etwa no ho ahia no ayɛ tano so bi no ɛno na oba besre sɛ yɛmfa ma no tano so boyam tano boase na tuabodom samre no ohene mpagya omo na ono Asantehene sɛ obesre ohene na nka ode saa na ama no nkuru na ama no na ode ahye ono na se na ohene sɛ me bepagya omo dada na obi a me maka kyerɛ sɛ mbepagya dada de ede na wo ba sɛ me nsa mfa ma wo na wo kra no a wo ka no wo som ha soma wo som nso minhu wo no na ede na mesade we ma wo sɛ safa ba besom enti no we kyerɛ pefe sɛ sa ba wo mo bae no ede di pefe sɛ tumi eni wo mo nsam de wo Asantehene nsam me da se nanankra kakra be na de ka de kakra me de ka ho ne sɛ me masi me fie masi me dan kama ma yɛ no fɛfɛɛfɛ na me de bia me ma hai ana me de bia ma me ma me a me si dan na me nim sɛ yɛ me dia no ɛdɛ na me kɔ sɛ madawroma mo ma ba bi na ɛno na me pɛ sɛ mpanimfo nte ase pa yi wasi wo fie efie ne yɛ wo dia wo na wayɛ bibia wonim sɛ wo dia ɛdɛ na akɔkɔ srɛ obi ɔhae dan ɛwɔ wo fie ana sɛ wama no baabi so ɔno ntena no sɛ afei deɛ mesrɛw man baabi na menna sɛ ɛntaaso mu ɛnyɛ adwene soso eti sɛ nipa bia woyɛ bibia de bia meka sɛ sɛ nipa bia woyɛ ade a sɛ bia buru sɛ bia so fa adwene yɛ na ade adwene yɛ na ebu fa so a na aba nyansa wodi nyansa yɛ na ebu fa so pɛ na asɛe sɛ bia so sɛ bia kronto na abagimi woyɛ no hwehwehwehwe enye yi so ate ase enti asɛm a ɔmo ka no ade a ɛyɛ wo dia wo tumi a yɛnkɔsrɛ wo sɔre ya no wayɛ dia wopɛ na nam sɛ wonim tumi a obetumi ayɛ dia wopɛ enti na woba yɛ wura Asantehene wo sɛ o ba abɛsrɛ na wobɛsrɛ no a yɛamfa ma wo no woni tumi so ɔde ma wo kura na nka ɔno bɛyɛ ho nhyehyɛe so ate ase na no nso ɛno mpo ama so enti besi nnɛ wonni tumi so obetumi ayɛ dia wopɛ akeka dia wo wopɛ ɛma wo di tumi bi akɔhyɛ ahemfo bi so gise woni yɛ wura betena se ɛma bibia yɛ no wura yɛ wura se okay sese ba bia duro no me de haye den ahyɛ wo nsa ansa na so obetumi adi tumi bi ɛde ahoahoa ho a ɛno mpo wo didi ahoahoa ho ɛde abɔ yɛ wura efse ɔno ne yɛ kyekyekɔ bo so enti sa amma saa de a bibia ne ho betumi ayɛ bɛyɛ den ɛbɛyɛ yɛ da enti ɛno na ɛsɛ
yehunu na omote asiye soso meda se nanankra na ote ne nka no se enu na wosi yehunu na yete ase on se atiefo meka mo se akasima be se adwonu mienu na nonwotwe abo ahaye opem so 104.7 amamre ne amane ene wasoguso a utie no kwakufrem poma nso memenda nwumre bia e Bono nso a wodi wafidie to opem so a wobetie amamre ne amane nananom se so wahu baabi a wofira unhu baabi a wokọ so ma refi ukrom hina ben so abeyira ewodwabo ase ene nipa bia se be eburu se be ekronto se be eson onim na mamre ne na mane bia no se be onam a otese atentehuo bia emframa abono enam wiemu a enim baabi a ekwa akoto enu nti ena opem so 104.7 ya hyehyɛ adomankomasem efiri adwoada ekopem fiada anopa nonson ekopem anopa nondu sanso so na yewia na memenda yayiyim ne edemu amamre ne amane no so ede abraw ewo aha na sabrei je ye kanyina ye enano yedanyane ya na Dormaa na agima badu osi ade yo no wose wonte ase se ye frɛ obi otumfo na se yetimi constitution kase obi ohen kese echen obi a wogana ha a brofukasam ye kase wo ye ken na de mi busam teacher ene se na agima badu se wonte ase se otumfo no kura no ye de frɛ Asantehene na ono ankasa na agima badu no soso no wosa ne homla ne se osagefo osi ade yo agiman badu Dr. Agiman badu wose na nanu kura wa yia to baabi wose wode osagefo osi ade yo Dr. Agiman badu wose wonim baabi adin otumfo ni firi na mpese me busa se sa osagefo osi ade yo no soso no wonya firi ne yo se de ubusai no na sase obi anso busa so wote ho na wokura mpo utimi fa saje foto ho so woko sa wo hene enna oje sa wo opem so ya wo de wo saje fo o kan obi a yedin no hwewo wo mpo o se ade ayo o se de na ayo ye no na o se wo beko asumnya utimi yoy wantimi ne ji no wantimi ankoro na wo se ade ayo no wo se ye no yoy nti wo se ade ayo no kra wo de ato ho so no eno nso so mfataw na obi ya sabe ono de ne de fata no se no eno na wo koka ho asem a je se wo aniamo ho wo mrantua aniamo ho ne ye no so enti ho no de ye obi abu nani aguso se de wo fra ho no fra ho sa obi anyi obi asem ena de obefra ho bia no entu otumfo enti na obi abu nani aguso a wo hwe wo wo pa sesa eyi abodine ekotwi babreman efa bo ho fa sa homrane otumfo Asantehene eka se emfra ne na nape me emfa hwe nka ho kura no a ebepu abehwe no da se kotoko hene no wase opem so ho ofiri kan kyerɛkyerɛ wo kyekyere Asanteman tie bede o se tu ya sa ku me ya dai wakuno de mafra ba ye wakuno me so mu wakuno ma kwadwe wuwa wakuno ma se bele ma ye na wakuno de makase ya nwanwa o se tu kunu no wo sumafo wakuno je ti mansa wakuno tabi sumafo wakuno asagu ni freni a wakafo ma panyin ni mo fredie obi me kusu nkunu na basuma ba nwa ni wasini wiri mu nwa wa huru wiri mu nwa wakuno kuro ko ne kraka ne wafasi ya pipim wakumbro ni mankata wakumbro ni teko wakumbro sa nwa du jamfi ena wakumpata twuma tefo ase wakumbro ma akusi wakumsa hwabri no fiti edwe wasano na fiti abomofo no wasibuo mi se ja nurume na mso se tu afri mi ye mso so to no se tu na fiti no
wa ma kokwa to sima mo sie di o wa meda fiada e di fofie antu de njira mo akwata am edukoso edwara ba mo edukoso edwara ba mo se ni o am na fele bo din bom la ne kokronya ya kokwa ye nkonya eni se tutu enso wa bebe se so a wani place se nkra wo wa kum ja ma di nkra kunkoje be mpa so aka ho osasam ni di be me ntoma pa me de afira wa kum puta kwa kwadebrafo entimi jakali wa se na ma ne do ma kobo nufe yi ase wa kum safo kum kwawefo wa kum odo ama odo asa wa kum kwanche reche ma kwa wadwo wa tutu ametu akonfale wa fro esi atopata se ma bo control fi and say we say nkwade wutiri mo tiri se yi so 104.7 FM ongam kasebreku ma ne homne so a anwenhema nyina brase kotoko hene no kuntun kantan boho no wono ene otimi manipa ye kuntun no asama na ye kantan no asama na ye boho ni afra no kuntun kantan boho wono ene si hene wono ni pani a mpani isuro no na ajima badu se onti ase nanso so no na ajima badu esuro no ni huhu ena ato ne so ni huhu ena ato na ajima badu so enne ye ka no na de epesatiefo hu ni se eye na ajima badu ebuno ahafo ahemfu badwa kuo na ewo ho no enye ono nkwa na o man hene wo ho sebi eburu sebi akronto Dormaa onu amu no ono oye Asantehene ne kra dwarefo ne kra dware ni a ono ene de bayire eba ebe dware Asantehene kra wono na kaise ye bobusu mulo so a ye ka hemfo a eda pakan mu wokumase efiri pampa so eba himfie na Dormaa ka ho busumuru ka ho ankobia ka ho ena ohene ba we dosro dabi busumuru ka ho ena ono wo na eda pakam twanwira ede ba manhia na ne wote Dormaa etoto ayampia wo se watete wahini bi ese opese wo bo man hene wo peja nipa bi na omene ne beyepe na saade no de onye ntumuda na mepese me hu se wo man we ya yewu mu no hwan ene wo tumi so peja ohene bi ema ne beduru o man hene edibre no teacher kantanka yo ono Pemso 104.7 ongam kasebreku ma ne homne so a anwenhema nyina brase ye mo ahihyi ni nyina ye oman bi ti se Dormaa ewo eben tepa ye wa hafu region na oswe ho ansa na otu akọ ne Dormaa na Dormaa no ena pese ono de wokọ a ono onkoi ono de odaso wọ na Asante endi o mi ona niwura ne wo niwura se waye mfomso a ono onya mfomso no bi enti saa suro no se Dormaa ebekwa akọje wo man hene na one ma beyepe ena ehunu ano nanso wodo a ebeba sa omo tete regency omo te region emma atonie ongam kasebreku ma ne homne so a anwenhema nyina brase opem so Bono region atonie so nya Bono enso ekoshe Bono region obi ankasa efise obi anim se Bono no nso eka Asante man and this ate region yese omo wo Bono region enye obi asem na embom eduru so ohene pagya na o se atonie ma pagya wo no wo region no de na abetimi aye ono kra
onimse o Asante ya on your count so o Bono so bana for sabi anya do om kra om kasa ya om nka de ye kan Kumasi yibi e wo mu so om te de ye kan Kumasi yibi om te ebum be pepepe de nanso om akrom kasa e bana kasa ni nyina chi no om bana ni nyina chi no om so om kan Asantema ho amaya pi ene wo regions ahodo ya om se om de om kan Asantema ho Asantema ne yekuo ya mfa ho ba bi a wo ena emra wo oman no mu a ye de te region no nso esan kire se emfa ho se ye de ya te region no edidi mfofra ma no emra wo ho ne se ba bi a na wo ansa na 1935 eba no ho na wo ewo ahensem mu ya enkrate wo hu nyina kire sa wo 1935 wi na oye Dormaa hene sa amre no batwe afre swai se o ka Asantema oye sa sentini se o ka ho ampa ye hwe onum ate atwa wo mo so wo mo ma wo nko a Dormaa hene bie ni ho no mo a wa me swai e wo Asantema mu efri titi odman kuma bo ade enti no wode wano se onka ho wano ena wode ka ho na emom emra ene mpaninsam ne friend abakose mudie oda so ewo baabi a wo no da se te said ye ena no ye hwe video no eye otumfo chiame baafo akoto kan ye no wo se Asante no egu ahodo ye wa kuaku Asante ne wo na kuaku ye wa Asante achem ye wa atwoma ye wo Bono ye wa hafo ye wo sekire ye wo kwabere ye wa danse esa ama nyina ni eya kuaku Bono sa Bono no masiso mu nyina kabo mu anom de aba besom Asantehene na de ye menwanwa ba ko ne se na ankra na Dormaa hene kasa no wo se obi pese opagye obi se oman hene a agye so oba ne nkyɛn ebeji tumi ansa ade tumi no wo se obi pagye oman hene a agye so oba ne nkyɛn ansa ete saa enti saa ne ena enti saa kyena na entimi nyɛ saa ne entimi nyɛ saa nso kyena ɛkyɛ sɛ ɔno Dormaa hene na wɔte hɔ no ɔno ankasa wɔte hɔ ɛna ɔno anunu no ho ɛna ɔsere twetwetwetwetwe na empanimfo sɛ ukum mafadi na wanhwɛ yi abeduru baabi no obekum mpanim meti ɛkyerɛ sɛ wo no obi na apagya wo eti nipa na ɔno opagya wo no sɛ obi pɛsɛ opagya obi a hwan na wo ɛsɛ ɔkɔbɔ na mane na hwan na ɛsɛ wɔkɔ eti wo na ɔde adesrɛ mpo ba na yɛwura agina so ayɛ saa deɛ na ma so wɔte aseɛ deɛ a wɔgyina so ayɛ saa ma na sɛ wampene so a woni tumi bia eti deɛ ɔkeka no ɔte hɔ ɛna ɔno enunu no ho ɛna ɔsere na ebeduru baabi no sɛ wanhwɛ no so wanya kasakyerɛfo ɔbɛkasa efisɛ wansua amamre ne amane ne akonwa ne mpani nsɛm because woyɛ yewura kra adwarefo na obi a woyɛ yewura kra adwarefo no sɛbe o maame ɛne o papa ɛyɛ Asantefo o se sɛbe aburu sɛbe so me de memfiri Asante na o bɛsɛ o kyerɛ sɛ o maame ɔde wo ba wiase ɛne o papa ɔde wo ba wiase o mu nyina yɛ Asantefo o se me kwa de a me maame ne papa wo me aba me de menya Asanteni wo adwen kyerɛ o sɛ enti no ahwe ye ne se edam kakra ebam tie na no yewura kasa no o kan wo se na Asante o kyekyere ye no wo di nipa fira man nyina so aduanafo fira sumja Asantema so aduanafo fira sumja Asantema so
Asantehene asonafo yeso free enuafo miensa ebi ne kodru achem ebi te edwoso ene ebi nso te fenso yon asantefo ne hwanom wodi kogo so a miama betwafo free ade ebuadi nam de kogu ho asantefo ne hwanom ebechem me kokun ho nam chem ne mamu nti nam dem toye asantefo ne hwanom asokore nam de kogu brekum asantefo ne hwanom asokore fo ho do kogu brekum achem ne asonafo ye free krofrom koye eno ade kro no a Wasi Asantehene asrafo free ekrofrom koye no wo ma na kotra no na nanan mo didue Ose no na nananum didie ko ya me koduru bra hafo ho nyina me anam kyekye ma de me ara nam de ma me nkrofo kogu ye ne am de fiti ase no Ose wo na de fiti ase no ma so nkwanta hene wo fa ne asafo ade akwa mu hene no de ne kwoto ano denchafo ano nti Ose ma so banda ni wo fa de asafo hene wo de ne kwoto ho nam denchafo nti Santi echiche denchafo wom achemfo wom akohwa akofa biaba ye nyinara ne yaka bom ti azasa Wose nyinara ne yaka bom ya ti azasa ye am de ba ye yankobio Ose ono mo mba bi ankobio bidura kwa mu ye ne am de ba ye numfo ka ho nam de behwe me maame so ye ne adumfo Asante a mecheche ye medi nipa dom ne nyina afura ma so na cheche ye Asante o cheche o di nipa dom ni fura ma so e na o di cheche Asante ma ko hene fa anko ba bia Asante ma ko hin anko ba bia nipa no ba hwiti mu o si nipa e no ba hwiti na so asante ma tumi sikadwa tumi sa atwe nipa na sa ba Asante ma tumi ni sikadwa tumi sa atwe nipa ni nyina sa ba se broni wo tumi so obetumi aye na sikadwa tumi enso nsere no anko tumi yo ma ne ye si broni tumi so obetumi aye na nka sikadwa tumi nso che no anko tumi ye ma ne ye na nam so hu se sikadwa te asenti entity no entimi anye yi Osina so hu se sikadwa te asenti entity no entimi anye yi anu nti ne dwabe hene se mesa ma som sikadwa se de ne sitia Osina nti ne dwabe hene se obesa som sikadwa se de ne sitia anu nti na ne kuma hu se mesa ma som sikadwa se de Osina nti ne ka so obesa som sikadwa se de ne tie anu nti na mampo se mesa som sikadwa se de ne Osina nti ne mampo ka so obesa som sikadwa se de tie sanam nanan mo gwa hafu san ka se ye be som no se de sitia sanam mo gwa hafu ka so mu nyina ba som sikadwa se de sitia dada Muso sakra butu a woni ntu America wo bomurka butu opemso asante twi kroje asante pio de eno anu opemso yo ene ewura kan no o si nipa ene be pese obetete na sante manum eso wo ye no sikadwa tumi eni asante tumi no antumi ama nipa no antetem ti na adwuma badu hwede asi dada no ho nefa ebi tu hunfo de wo ye no enkosi aga na on say teacher wo ka no on say wo ye wura kan wo se wo de nipa hodo nyina bi na kyekere na santeman enum nti ne wo anwa akotoko ukoda gomba ebi wo ho ukowurawura ebi wo ho ukogonja ebi wo ho sebe eya na nkrofo bi eti radio so anase wo mfa enwoma na wo mo twere a wo mo ka asanteman a sebe bru sebe anya ade ya na wo mo fin se asanteman no eno ne de efe na Asante region no anya saada tubo nso obi ti radio so a wote an aban ne baye asanteman mu de wonya hwe ka se asanteman tammu ebi sa asanteman ne de wura ka ho gonja ka ho wotimi kun ya tretre na Asanteman mu di koduru Togo ni Cote d'Ivoire ena ye kasai enipa firi saa mea ni nyina eba besomo Asantehene edi anidio ni obuo ma ne se wonwura no enti ye ka Asanteman a se be eburu se be anya ado enye kumase Asanteman enye Ashanti region enti ye nhya ne nso abra osagefo Dr. Kwame Nkrumah wobeji fa ahudie ma Ghana no wose wo twitwa Ghana mu sede wo ye ne mantam no watimi ahunu sede obesi ache ne man no mu ajapade no amana so Ghana ade hye nyina so no eno ye ne mantam de broni friends region no ye region no eno se wo kasi su se sanchichemu ya abai enkyere se wo ye wo hene na wuso akire wo hene bi na ye twa amantam no ebi a wakodi ba akumu a eche se wo ne so enkoho biem eno nkire se wo hene a wosom no asase na wote so no afiri ne nsa saa hihye ye we nyina ewo ho ye twere
alatani bɛka kyerɛ sɛ book no tell lie wɔse asɛm a yɛde ato krataa so no kontompo sɛm ntimi nyɛ dɛn mmam yɛnya twerɛ pɛ na bɛyɛ deɛ wɔ hɔ enti sɛ wɔsɛ wokɔhwɛ constitution no mu na sɛ wohu sɛ constitution no yɛatwerɛ baabi sɛ asantehene and amahene asantehene ne amahene a aka na na kyerɛ sɛ asantehene deɛ yɛyi na si nkyɛn ɛno nti na yɛkɔ Broni bɛka sɛ National House of Chiefs a ɛyɛ Ghana ahemfo badwa kuo no yɛkɔ a ɔsantehene nkɔ bi ebisɛ ɔno no ɔntumi mɛtena hɔ emu obi mɛyɛ chairman so ɔba de a ɛbrɛ bia no ɔbɛyɛ chairman saa na apoko alehwɛ no sɛ oh ɛyɛ saa na bi a mo pɛ sɛ mo dandan mo nsa na mo ntumi ti mo ma me ntena nkyɛn na mo soso no mo ntumi nya tumi ni na mo ntumi nya nhyehyɛ na mo bɛka kyerɛ me a me soso me de me nim deɛ ne me moa aboa Ka sɛ Asantehene and Ada nhemfo no ɔno dane no bɛyɛ Ada nhemfo ne Asantehene ɛyɛ dɔmahene na ɔdane sasɛm no sɛ wo dane no wa nane no twabuto so ɔka na kyerɛ sɛ ɔde wei ɔyɛ ne 69 sɛ ndi na me sɛ ɔno ate ɔno onu no ho akɔyɛ te sɛ 69 yɛtwerɛ gu hɔ a wo dane no ɛyɛ 69 ubutu no ɛyɛ 69 so de ɔhwɛ nipa bi adwene nti na ɔyɛ saa onim sɛ nipa no bi adwene ɛyinhim nti ɔka ne saa wɔn a wɔn de ɛyinhim no ɛbɛyinhim nti na ɔyɛ ne saa no ɛni da ho ɔtwa butu no no ɔntwa mutu 77 ubutu na nye ye 66 ubutu na prof on hwɛ wɔ ka asɛm bi ai wɔn nko a na betumi aka saa asɛm no ɛne sɛ wokɔ mampɔn a wokɔ kumawu a wokɔ amahene nsase a wɔ hɔ no santene ntumi nka sɛ ɛyɛ ne dea yo ka sɛ asanteman a baabi asanteman akɔpem biara no asase no yɛ Asantehene dea adɔmaa no ka ho bi dɔmaa ka ho bi nti deɛ ɔno te soɔ no koraa yɛ Asantehene dea na mmom ɔno ara na ɔbɔ ɔman hene na wɔde agyaw wabɔ ɔman hene no na ɔde biribiara agyaw ɛwɔ wohwɛ so ma santeman na wohwɛ biribi so ma santeman a na nyɛ santeman de a na santeman de a na ho ana ɛkɔwie no ɛkɔwie Asantehene enti sɛ onimu a sei na teɛ ya ɔno mampɔhene na bɛka kyerɛ no anaasɛ kumawu hene na bɛka kyerɛ no saa obiara nsi hɔ nkɔka biribiara nkyerɛ no ɔno ɛna ɔde n'adwene ya sɛbe ɛntɔ so mu no ɛde ɛka saa na woka sɛ asase wei ɛwɔ Asanteman mu nanso nyɛ Asantehene deɛ a ayɛ te sɛ ɔno sɛbe anya do baabi ɔteɛ no yɛka sɛ asuo tia no anaasɛ dɔma akwam ɛka dɔma ama ho nanso yɛfrɛ no sɛ asase no nyɛ dɔmahene deɛ wɔbɛte ase Davida nti ade na ha na wobɛbɔ awura abɛka abususɛm saa nti na meka sɛ akonnwa no ankasa na ɔno a ɔte so no onim akonnwa no abakwasɛm ɛna onim akonnwa no amammerɛ nkasa nsɛm wɔ nyinaa ɔnkeka ɛti ɔtoɔ na ɔnunu no ho na ɔn deɛ ɔnkɔ so a ɛbɛduru baabi no ɔbɛhu sɛ akura na ɔkɔkye agyira mmoa ɔno kora ɔnka ho sɛ ɔkɔɔɛ no baabi a ɔkɔsoɛɛ no ɔkɔɔɛ na wamfie wɔ hɔ na wamanafoɔ nso wɔ hɔ ɛna ɔmo se tena yɛ pɛn mu ha ɛno ne wampɛm obi a ɔkɔto no a mo atena ne pɛn mu no ɛnso ɛnnɛ koraa woka wo se ɛyɛ ɔdea ɔse yɛ ne dea ɔno kora ɔni baabi wa wokɔto wɔ mo no ɛyɛ ɔdea na ɛsɛ sɛ Asantehene wo kuro no a ɛde wampɛn mu no a ya ɛnɛ wayi pɛn mu no afiri hɔ no ya wopɛ sɛ ɔka sɛ yɛfrɛ no dɔma ɛno obi no ɛgye ho ahyɛ ne nyinaa asase a wote so a baabiaa obi osu akyerɛ wo biara no ɛka dɔmama ho ɛna dɔmama nso ka Asantehene ho sɛ ne ahyehyɛ no sɛbe ɔmo musu akyerɛ wo te sɛ wamfie anaa wamanafoɔ no ɔmo wɔ nkuraa nkumankuma bi a ɛwɔ hɔ a ɔmo no nso so esu akyerɛ
ono wamfie ne wamanafo ne Dormaa kwam omuso akire wo mo no omo no nso abeso akire wo nti se ne ya hihye no ndi se omanyine eso akire Asantehene na ka hu se omanyine no ne nsoro ne brabo nyina no wo Asantehene mame musa asem we Dormaa hene obetimi abo ma hene ensida ono akora kan wo na asem munum se me yo omanyine nti mo manyine ensida ono aka enya dia obetimi abo wo no de akofa hene every so obo manyina ape no ne wa bepe enti de obo manyina de obo no ne meyepe no ono otimbo manyina sa every so obo aban timbo manyina no obo a ono manyina no ne aba meyepe eno Asantehene so timbo manyina sentini se Asantehene bo manyina o manyina no entimi ne nyepe ontimi ne nyepe na wo a wo bo o manyina no ye pe ne de untimbo manyina me da se nana yeah mama me ntwa me homra twa hobra na menye wo mosusu ne yese na enam akwamre ka se yenya betwa ibedi ewu che betwa ne de ye ka si ye gya so a ebe ha ye ninye aha nti mo de mama me ntwa me homra Enti krana ne nyane. Enti krana na kusie nyane. Ajende nyane. Enti krana nyane. Enti krana kusie nyane. Me ma japo modo mo na ne mo atran fede dunge. Me ma japo modo mo na ne mo atran fede dunge. Ya ka chire bo hwe mo sunge. Ya ka chire bo hwe mo sunge. Le bo si obo pia bidi. Le bo si obo pia bidi. Adi ansiri bodom ni obo kan chire bo nyame si ase sokrodo. Jentra nim si ado frawani e. Adi ansiri bodom ni obo kan chire mo nyame si ase sokrodo. Jentra nim si ado frawani e. Adi aje bo hwe mo sunge. Adi aje bo hwe mo sunge. Adi aje bo pia bidi. Adi aje bo pia bidi. Asafa kwe manyamfre yo ampuma kwa kokuma dawre. Asafra kwe manyamfre ampuma kokuma dawre. Edu boy safra wisi safra pia bidi adwe. Odu boy safra wisi safra pia bidi adwe. Obo tim chambo hwe mo sunge. Obo tim chambo hwe mo sunge. Obo tim chambo pia bidi. Obo tim chambo pia bidi. Amabado mo abia kusi krapim nge. Amabado mo abia kusi krapim nge. Obemensi odono na jina fere chopokwa ajimai. Obemensi odono na jina fere chopokwa ajimai. Jope na fari na jina fere chopokwa sunge. Jope na fari na jina fere chopokwa sunge. Jope na fari na jina fere chopokwa ajimai. Jope na fari na jina fere chopokwa ajimai. Amakomu akusa krapim nge. Amakomu akusa krapim nge. Amponyira moni chano tete jina fere kusinge. Amponyira moni chano tete jina fere kusinge. Opoku okum sefo okum kwaefo. Opoku okum sefo okum kwaefo. Oh, safu poku damre fada mi funge. Oh, safu poku damre fada mi funge. Oh, safu poku from pro damre fajo. Oh, safu poku from pro damre fajo. Ragase jumakase bremo ajempepra. Yafa hine mawai. Yafa hine majana dia sari wa hine kwa. Wa hine ne wai. Wahine ko busmasu traboso mche. Kwati no busmasu. Ako fo bata boso mche. Emre so. Wahine ne wai. Wahine jumakase bremo pipinge. Rakase jumakase bremo ajempepra. Yafa hine mawai. Yafa hine majana dia sari wa hine kwa. Wahine ne wai. Wahine ko busmasu traboso mche. Kwa tribus masu akwofu apata bosomtwe emre nsro ohire no wai ohire ni ajmakasa bremu pipim asi edu papa kasi odun nyedu egusi okusa eba kronkoto kunge asi edu papa kasi odun nyedu egusi omkuto eba kronkoto kunge wo fosu jamo bobo fokrange wo fosu pem Yabronibo kwa Asantehene. Wofosupem. Yabronibo kwa Asantehene. Asantehene from pro damre fajo. Asantehene from pro damre fajo. Wone jabimbi mada waswa ni nkuku ni nkaka ni nkantande kwa wade ambofo. Kwa mwoba jonfo. Wo damre kantai. Wo se tutu ni ewura no no.
Wapem so dia so jomo frawe. Unne jabe be mada wo so ani nkuku ni nkaka ne kanta de kwa wade ampofo. Kwa ma ba jonfo. O jabra kantan. O se tutu ni eru ano no. Wapem so dia so jono frawe. Won kasa chirebo mofo. Won kasa chirebo mofo. Opata ko chire ko ade ko abone bo. Wapata ko chire ko adire ko abone bo. Ya fa go de abane bo no se. Ya fa go de abane bo no se. Ya to de do fotam. Ya to de do fotam. Ya prima ko so na ko mo ko mbe de ajo. Ya prima ko so na ko mo ko be de ajo. Okese dia ye ne ademra tifi. Okese dia ye ne ademra tifi. Oh, se di fa won cham ni afra kwa ajo. Oh, se fa won cham na afra kwa ajo. Oh, fo cham nya ni bi ekunu akwa ma wajo na se nye trango anse. Oh, fo cham nya ni bi ekunu akwa ma wajo na se nye trango anse. Wo bri kwa ne bongo de ne nsankunge. Wo bri kwa ye bongo de ne nsankunge. Me kwa cham tiri bo biasmanini. Bo biasmanini so ndim so mo cham so. Me kwa cham tiri bo biasmanini. Bo biasmanini so ndim so mo cham so. Yanko ne da wa da chi danjam fo danjam ran so. Yan so pia yan so atwene ne ayan. Abama bi atwene tokro. Ampon kotoko chebi bankwante bembe so ndim so mo cham so. Yanko manye ni ani da wa da chi danjam fo danjam ran so. Yan so pia yan so atwene ne ayan. Amra bi atwene tokro. Ampon kotoko chebi bankwante bembe so ndim so mo cham so. Japan afari abamo afro kantanga. Yeya se no go ni bribi. Ebi ejina si ka ba me na ebrobu go jina fere chobo gwa jama. Japan afari abamo afro kantanga. Yeya se no go ni bribi. Ebi ejina si ka ba me na ebrobu go jina fere chobo gwa jama. Japan afari na jina fere chobo gwa sunne. Japan afari na jina fere chobo gwa sunne. Japan afari na jina fere chobo gwa jama. Japan afari na jina fere chobo gwa jama. Opoku okum sefo okum kwaefo. Opoku okum safo okum kwaefo. Oh, safu boku damre fada me funge. Oh, safu boku damre fada me funge. O safu boku from pro damre fajo. O safu boku from pro damre fajo. Andraje kum chire do ma ku se che odi amu akontringe. Andraje kum chire do ma ku se che odi amu akontringe. Obi yanse mense ne majanse ti afrontringe. Obi yanse mense ne majanse ti afrontringe. Washa don't offer ni akoto amen. Ode se bra ni okon ni mi anu ajo. Denchira akobo wasa. Odun fete ni wadan fete ni frede. Wana beti medi na nabro wa beti nopa. Awoko ade chintokwa. Wana beti medi ose etu kuduma enim. Agwaje nship ma nopa. Oje nu abadenden. Na nsin kwama yenye nu ose etu. Opanyini opanyini slow. Yo, opani suro no. Eno no, oni osetu nyame kese. Na hwe atiefo ahayo opem so 104.7. Abono nwotwe apa ho sima dumiensa. Ebono nwotwe pa mu pepepa. Mebi ahoma no na mososo mode mu nsemmisa ene mu adwenkyere aba. Ahoma ye didi dwuma no ye 059 6259 444 mpacho kyere to ho ne duru ho a wo so wafrɛ 059 6259 444 anase 0560 180 880 ena ubetimi so de wadwenkyere aba wo Facebook ne so mekenkan ama Facebook ne so okɔ opem so radio na wo de wadwenkyere ato ho de ubebusa bia no mekenkan na matomebo ase akyerɛkyerɛ mu amamra ni amane no wasugusu a wutie ni safe na ade wafidie na to ha memenda nwumre bia ebono nso pepepa na donkese hene kwakufrim poma nso menima bedwafo atenase ne yede asante amamre ene na mane abrew yesese wanhu baabi a wufira unhu baabi a wokɔ so wo ma refi ukro mo hina ben so a wo yira ewo dwabo ase na se bie buru se bie nyaado so oni mu amamre ne wamane a wonnam se atentenhuo bi amframa bono enam wiemu saa na mframa na koja na to baabi se tem no wa hu se na kira kwan ayira kura won se ade bi no efre no moti amframa no se hupe no bo se hu na etwa no ho saa na esesa nwura no kɔ wiem esesa kɔ wiem
baabi a na da ne fa na nya hɔ a ne san de ne betu o no kɔtu baabi kura enti no na ɛwɔ sɛ wohu wamamrɛ ne wamane ɛnɛ nana nkra tena se teacher Osebo Susafo Kantanka tena se professor of book saa so na aburuburo kosua na adu ɛso atena se ɛni enua ba abnadu fie so tifie wo tie yɛ enti amamrɛ ne amane no ɛna wasogusu no ɛdonkɛse hene ɛna mesometi adwam ɛnɛ yɛ ka bibi fa ɛna no nsɛm bi a ɛyɛ na Dormaa hene ɛkɔtena deɛ friends sɛ social media no so na ɔkeka wɔgye akonya ɛwɔ ne fie adi hɔ ɛna ɔne abrante ne tena ase ɛna ɔsɛ ɔkyerɛkyerɛ ne nsɛm mu na ɔkyerɛkyerɛ ne mu a ma ne kɔsii sɛ ɔnte aseɛ sɛ Ghana emrakuni no yɛatwerɛ baabi sɛ Asantehene ɛne amanhene ɔnte aseɛ sɛ yɛatwerɛ baabi sɛ Asantehene deɛ wɔyi wɔhin kɛse a Yesu bi ni ewiase ɛyɛ ne hu wɔse wɔn sante aseɛ sɛ wɔse obetimi abɔ manhene ɛso hwan na bɔɔ no ɔno Dormaa hwan na bɔɔ no manhene teacher hwan na bɔɔ Dormaa manhene yo sɛ obɛhwɛ a Asante kyikyiri mu no Dormaa bɛka ho ntɛm na ɔbɛka ho ntɛm no Asantehene ɛna ɔpene so sɛ dibere kura wɔ ɛngɔ hɔ enti ne manhene no Asantehene na bɔɔ Asantehene pa nka sɛ deɛ ɔyɛ tafo nom ne wɔnom aka no sɛ no ɔmo de ɔmo aman ɛne ɔka ɔmo boa no ɛne wɔamfa manhene na ama wɔ wɔpa nka wɔbɛtumi ayɛ asɛm koro ade koro no a ɛwɔ Dormaa enti wanyɛ ne saa na ɔyɛ ne sɛ deɛ ɔyɛ no no yɛ sɛ ɔna bɔɔ yɛwɔ ha ɛna ayi Dumase awu Dumase Asantehene prɛmpɛ ɛpagya no bɔɔ no manhene ɔbɔɔ no manhene ɛna nnora yi a ɔno ne di kuro ya ɔyɛ sunwan ɔno nso aban bɛsu kyerɛ ɔno Dumasehene na Dumasehene sɛ ma me nso menkɔbusa Asantehene ɔbɛbusa no Asantehene maa no kwan ɛna sunwan ɛyɛ manhene enti wɔnom a ɔno ɔte hɔ ɛyɛ Dormaa hene kwan bie ni hɔ sɛ ɔbɛtumi abɔ bie ɔbɔ pɛ nipa no no ba bɛyɛ pɛ na watwe ne ho afiri n'ase na kyerɛ sɛ no ɔnsi biribi nkyerɛ ne biem nsi nyina bɛɛ na mmea nhwɛ ha teacher ansa na abɛto aso no sɛ yɛmfa ne sɛ empo Dormaa otimi bɔ manhene anaasɛ otimi pagya ne brempɔn bi ɛma ne bɛyɛ manhene a ɔnsi biribi nkyerɛ ne biem dabi na Asantehene ɔbɔ obi manhene a nipa koro ka sɛ ɔnsi biribi nkyerɛ ne biem dabi ɔbɛsi biribi kyerɛ ɛno no ɔnka hu sɛ na ɔka biribi sɛ ayi esiremu nhemfo bi etimi bɔ amanhene musa sɛ dabɛn na saa deɛ ne sie wɔnom na akɔ fekye constitution ne act no ɛna wɔn de nhemfo bi aba sɛ wɔn nso ntimi bɔ amanhene na Asantehene deɛ ɔno oni adagye a wɔkɔ lobby wɔkɔ kasɛ mamu mbɔ anasɛ mbɔ wobɔ a ɛyɛ wa wasɛm wɔnom bɔ amanhene wɔn amanhene no egoduru sɛn efi sɛ ɛnya ade a sɛbe efiri tete ɛnora ya na ma kwa nneɛma bi sɛ bɛyɔ a wobɛtumi anya asɛm bi aka sɛ esirimfoɔ nso so etimi bɔ amanhene wɔn de wɔn bɛtumi abɔ na wɔbɔ wie a ne papa no ɛne yɛhwɛ wabɔ sisi a no na Dormaa hene bɔ manhene sisi a wabɔ na anum hɔ na obi de amanhene bɛsɛ aduasa ɔde firi ne mpɛ so aso aba sɛ yɛnye wɔn ntum sɛ wɔn ayɛ amanhene ɔde bɛduru hɔ nom na National House of Chiefs dabi wontumi woni ho kwan ɛna ɔsan de kɔɛ National House of Chiefs woni ho kwan dabi anya yi nti sɛ National House of Chiefs kora ma kwan a bra ɛne kyerɛ nkwanta dam bra ɛne kyerɛ nkwanta dam
National House of Chiefs man kwanya. Oh, teacher. Nanadu. Donc c'est na die me offer o makasa pa ma mani agi aprawa ketu hu kese anu abobo ntina ma yedi eti wo na die Dormaa oye no onkan hu sebi mpreduasa ogu ne hu animu asi se oye panyin na unya simpi bisi ya e se wo de kan asemu a ebeboa ukuru no emofra na woteti wo mu no ekwan be na wo fa so e de ateti wo mu se obi e Dormaani a asoma ne hini kan ogu ne animu asi sanse oye deya ahemfo no ye okesi wum oye deya ye okesi wu na asandefo ye mpe basa yo ebi anka ekoye kane no a ne bi anka de basa yo bi eba esanse de Dormaa enya simpi a ode ka no enya de a ede enkabom eba edi ntitimu eni basa yo na eba nenso nya de a saade ni bisi biem yirase kane no na ye de ye kwa akon nenso ene die na bresu yi ode adusua ena entity epa ena de tina Asante mai indi se oti baabi na wo ye Dormaa no wanya simpie umfa nka asemu a ebeboa o maabunu no umfa ntu omofo na sebi umamo tu ayampa enye ebedu mmebi no omofra na okika sansem ni kire omo no omo abesori etia wo ntime se ne se wonya simpie a ofa enka sempa na wonya se dibia na oka asemu ehun hia no enka ne se omo namwa obonse akese bi ewo nchen na enketu bi zu nchen eti mpanyifo kura bu bi se kwantankrama oni a wodi ntina ni nwane kura kwaban wo ye de ya bibia ye opanyiwom ye okese wom ahemfu mienu tena se omu didi a omu didi wi a yebenya de obeyi ayo ahonom eti mesre na Dormaa se oma ne kasa na oye de oye no oma ne mrafom akoye se wo preprija eja ena o prepre nenso nya de a obia ene ne beye sa de no abua bia eba biwu a sebi opre nti onsusu nkasa na mpanyisi die onimu ase a obetre wase ne so oti ase a onfre ho odehie onhwe die voice ya ebo no last week ye kansin bibli anya o voice nim ye se ya kire na se etimime no a se kapitisa asimi a memiama no ye kamin kasa biem nenso so be kasa de a yenso ye bekoso ne ya kire na se ye betre na se ama beduru mrebi no na nemu aye ha afio ka asemu a obia emfa na asem ne enya asem biem etimesire ne se ye nyina ye nuafo ye ya kanfo ye nyina ye asantefo Dormaa eni Asante nyina ya de kro ena na me kro enye se ye Dormaa eni Dormaa ne wasante Dormaa na ya Asante de kro Dormaa na ye kro di me de so mpempi ya na adwene se oman ne Asantehene eye man ne ese so ti ase ne se Asantehene onye man ne na se onye man ne a ye de kobrofo kasemu a ye se odikro eye sub divisional chief Obrempon eye divisional chief oman ne eye paramount chief enti de osonche oman ne obafra ne sei we no obodomwu enti wo de batwi mu a Obrempon no ene eye divisional chief no one Obrempon wotra no na wo ba paramount chief ni twi ohim kokroko wotra no na wo ba soro a eye e friend senya Asantehene na ohim bodomewu ene ontie ye be kana Dormaa nkomasem anano muntie ye nanano pani muntie ye bru na mebe kuma Dormaa nkomasem nanano pani muntie ye so na mebe kuma Dormaa nkomasem ifriti ti Dormaa kuma ba de ye nsi wa hini ko ifriti ti Dormaa kuma ba de ye mo hini ko obo nyame obo so ni asase na ba hini ahinie ifri nyame ho ahinie ifri tete pa from nyame obo so ni asase wura no ona bo na akua bakuma basai Asantehene preko otumfo se tutu Asante mewura no otumfo di ntutu akwa premo no ma Asante mama na mo na se tutu ampem so di ahini ma ahinie be ya ahini o wadi na chibija otumfo poku wala katachie na napoku wale kwa katachi kumya dia premu sunu awanko ifrise krobia Asante kotokodie yeni muko yeni mujani yo yeni muko yeni mujani tukuma pembebo
Otumfo se tu so ko baby awaba. Wasana babiem. Otumfo se tu ababiem. Kotoko hene se. Wa mani sebio. No dia krabo ni atudra edeni. Nanan ma hemfo ni asante mamuntie. Otumfo se tu so ba nkoso. Engumasiani puntio nti asante mamumwano. Aye nane ya mwabatrasio aye nane. Na se tutwe. Otoko hine ya mwabatrasio. Yes say. Enyom krofo no ye manhia atete enyom krofo say free tetia oduma nkoma ba ade no yensi ohene kwa. Ye mo ohene kwa. Na twedi ampo nyankopon ne bo ohene no bo ohene say etu. No man sika dwa free soro ye den e baaye. Enna what to me no say wono nko amfa emu bon ho no mfa nante watu apete ena bia so nananom so nanankra ye be kona opese o ka bibi yo me ka bi a kire me aminu ya pani Dormaa hene se dawuro kofi ma homene so na yemfa ntumpan ka ho na yanka nkire Asantema ni wiase nyina se ahenie efretete efrodoma nkoma obi a okwa asoli bia no oji nyame agya nyame oba nyame nkronkron di eti saa na Dormaa hene na konwa na wote so no esunsum na koma eni ne tumi nyina afira Asante eti omre ne ho ase na onkofom na ompe dananom nimdifuo bi na onwanto a omnomfa dwaatoa emra na omeka na asem yie na anya saa ebeduru baabi no ono a hye ne dem asaso obedwane akopiem na ofiri asaso dwane kopiem a epiem a obedwane afa hene onti asma me ka kire no ono anasaso a wote no obedwane na wawura piem na owura piem ho a eho no obedwane afa hene onhwe bibi se wanhwe bibi a ebeduru baabi no obenu no ho ewo nsem a oyeden okeka no ho na Asante mpenesa na de enti a ama akoba saa ne se nananom hyeka bi yesi funtum framfu da nkyem framfu eye do kroye ene ntiase ena sesei nana yewura opem so edibu man na nka de oye no obonzo onya be makura o wonya be ma bako kura na bibi nti ena Asante ayedi nti onhwe ne nsem yie na onkeka ne nsem yie ena sebi ebru sebi enyaado nananom se opam ohufo a oto ne bema nti so opam a obedan nani na tiefo meka mo se akasema miedu na no nwotwe apamu no nwotwe pamu pa mema mo soso mo de mo adwenkyere ene mo nsem bisa aba na ohun se obi beka se ebi obi nti ase obi beka se na adan na Dormaa hene asemi da bia yesom na de me ma tiefo ate ase ne se asam na yete se adwom yebo ne foforo enye de yebo na ate ne baako anye de wanhwe a unkopa kira kwan biem na mum yebo ne yeto aso bo a na eto ni patirim na eka ho ti de Dormaa hene ye ne se ya antenetene no ne atena ho ne ya hwe ma ne bo ho a ebeduru da bi no na be ya asem na ho ebi no ye ya ofa aduana piesie to no ho so eko wura baabi ma nkora akotworo gu o mungoma mu a se wono ni aduana piesie oso unuru ho oso nyewa wo ye ka akire enti ye ya no ohun se ne ya ba be se nokre nore ya ebinum sori ginaye sente saa no afi na yehu nokre no enti we de ye ma no meka ansa na ya be bagu wo firase no a na de hia no on say aduana piesie say mpokura no wo se ye ka so ka Asantema ho so Asantema tenase a benkum no na otoso mienu otoso miensa say ayi
asuminya kumawu no ono aba ansa no no aba omo ya nuafo to omo nyi se asuminya ni hɔ a kumawu ne hwe bankum hɔ na ono so omo so ni hɔ ono so ahwe hɔ enti ono no wo ye commander wa ha ya bɔ no commander wa ha yo mama kwa na me teacher de me pesa me sisu biom ne se de nti ama me kan se ade na ye se dwom ye bɔ na ye bɔ ne na eto ni patrim mesra nananom ada no yewura kan asɛm bi abra wo di restoration of Asante Confederacy 80 years abra Asante pagya biom no ba so no ni fiadwo wɔtwe no yewura kasa no o kasa nananom eduru bere bi a asɛm bi ba na nananom ayi wo mu ani no mo ayesa asɛm na aba no omo de emfo omo ho omo de omo nka ho bi na yese aboa no si yetwa ne ti a de aka ne yedai enti wudi so wanya ahene na otu kuro mu di na ase wudi ye modin enti wudi de se yaka no kura asɛm bi a kyerɛ wo da enti ɛyɛ wo ya se ewura kan no kura kyerɛ wo nti se obi ka ne se ɛyɛ wo de ne se wo nsoso a hu se amana na wo bɔ no wa ne ye besum wa ye de edu akotum ti se bi obu se bi anya ado se wo ye nana bi na se amo atwe afena swai na se wo sa homra na me ye ohene na se ye keka sa ansam we na se wo te hɔ na wuntimi nsɔle he ye ka no nana dukan wasi tete no ye wura se tete ne ne ye di atuo ene afena ekosa ekoko ye sisa ntuo ne afena ne de akogina kono ne ye di akon gidigidi no ye timi kasa ba twere bo a ne ho bo atuduro no ba ma okura tuo ne afena ye den ekoko ene omfa tuo ne afena enkoko oso de nimdie nyansa nkabomu ene kroye ene echichire no de apagya na Asante man ene Ghana man enti sa wote ho na sa nimonyam we ye ekoso nyina wutumi kwotena baabi na se yakasa Asantehene na de hoho aho sa oso wo ka ho bi na akoto ne ye ka na usi ho oso won ka hwe na odi watutu ntuma na de uchiri yesu usu a na o de o hwa na se no ani ye twa no gu no na wo mu de ye de wo kwai ye wa hemfo se nko a yo di o mo hwe ne ye o se de wo ka no Asantehene me kan kyerɛ wo sɛ sɔre kɔkɔ Asantehene me kan kyerɛ wo ye nkonkɔgye apem so no hɔ ansa na waye biribi emra ya santu asɔre ye no wan no kɔ no hɔ kɔgye tumi ansa na wɔsɔre enso abe apagya ma ebi aka ne man nyina wo sɔre a ɛna wo nya din obi oyini bi wo kra no a o sɔre aka bibie no a obi bedi na tem nti no on sɔre now sebe Asantehene achi no oyini bi wo tabi ndi oyini bi ni ho ni edi watema na ayere enti nananom nso sɔre nka bi asɛm a ɔka no sese ɔno pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔka law ɛnyemfo lawyer fo bebre wo mu enti de ɔno na de wɔka kra sɛ ɔno nkwa na betimi aka mu ntimi nka musuro wɔno kra wɔde nka atwa mu agudada mu ntimi meyi mu ho we de ye ka de free sɛ woyɛ di kuro bi kra na hye baabi a woyɛ ɔhenwa ɔhenkuma odi kuro na sɛ wo hye baabi a wo betimi asɔre ako woyɛ ɔbrempɔn a ɔhempɔn wo betimi asɔre ako woyɛ ɔmanhene a ɔhenkokroko wo betimi asɔre ako wo himbodomewo de apem so ono odamfu a sa ye nyina chi ko bodomewo a oda hwenie mu ono womfane ho nyegye sa no ma no endi se na do ma hene enimu a na opeso ohun se opeso okama no kopie se Asantehene eye manhene oye manhene ogro beso se ni kuro mu ho se kuro na ye ne dia no friend say oye manhene kura ne manhene no esono te se de pope oye archbishop was a bishop wo Vatican no
ono kro no ana sai pop ndi Asantehene ne man ne kumase ya otimu na so ye mu man yina ye gizati o man ye gizati aman ahimfo yi what is ye gizati Asantehene da ye gizati ahimfo hwana wote Ghana ha what say Asantehene ade ne file ekọ National House say ye gizati no wa we try nti mo magimi ntumu ansa na afrɛ me Asantehene teacher eno na man ye na me matie for so eno na man da baby adi me mra pungen amemra bro samna problem akungen amra mu flayo sene dom no wa o apemso wo saji fogu nyagwasio cross tina dwe tina singen wo saji fogu nyagwasio cross tina dwe tina singen otoko ni tina sie krobia hile tina singen otoko hile tina sie krobia hile tina singen me ma krobia iri fiama ni kotokungen me ma krobia iri fiama ni kotokungen Asante church champion fungen Asante church champion fungen Asante sie bo Asante sese bo smotitien. Robia Santina dwe tina singen. Robia Santina je tina singen. Osachi chie mi modi nwe wisio. Osachi chie mi modi nwe wisio. Why ne benya sajuso supanini akwabok masika pobano. Why ne benya sajuso supanini akwabok masika pobano. Obinya sebi anko baby. Obinya sebi anko baby. Ameno tedi fieba dem le fie tina singen. Ameno tedi fieba dem le fie tina singen. Sewani tof moje ngen. Sewani tof moje ngen. Odofu da diotmo champion fungen. Odofu da diotmo champion fungen. O sioni krowios menitien. O sioni krowios menitien. Eja kwa jale na dia sadungen. Eja kwa jale na dia sadungen. Akusi biokum blood mo champion fungen. Akusi biokum blood mo champion fungen. Eja kwa free say frampono dem le ferisi. Eja kwa free say frampo dem le ferisi. Ose tutu mi modi nya wisi o. Ose tutu mi modi nya wisi o. Why ne benya sekanti nche gbochi dan kwan se wan pim sika poba no. Why ne benya sekanti nchire gbochi dan kwan se wan pim sika poba no. Binya se bianko baby. O binya se bianko baby. Dago bakana ne flampo no. Dago bakana ne flampo dem le ferisi. Mi mo jabindo da ko yadungen. Mi mo jabindo da ko yadungen. Yado ne dia ko boji jota touch mo champion fungen. Yado na ne dia ko boji jota touch mo champion fungen. Oto sika sama ne jaja kungen. Oto sika sama ne jaja kungen. Jaku e bo ban ko dun flewo. Jaku e bo ban ko dun flewo. Na flewo flampo no dem le fa o. Na flewo flampo dem le fa o. O pokwali modi nwe wisi o. O pokwali modi nwe wisi o. Why ne benya se ja cho poku pani ni echa ikwan ba no wo. Why ne benya se ja cho poku pani ni echa irikwa ba no. Obinya se bianko baby. Obinya se bianko baby. Asini eja mi bo hichbo champion fungen. Asini eja mi bo hichbo champion fungen. Oyi me echa ikwan bo smenitien. Oyi me echa irikwa bo smenitien. Obienta ko si pepingen. Obienta ko si pepingen. To di me echa vote mo champion fungen. To di me echa vote mo champion fungen. Obieka si play po bo smenitien. Obieka si play po smenitien. Obiena dwe tina singen. Obiena je tina singen. Lodlo ko ni pabi e ku di fata blo fo santo di fata ni bingen. Lodlo ko ni pabi e ku di fata blo fo santo di fata ni bingen. O ku be do play mo champion fungen. O ku be do play mo champion fungen. O ku enti play po ni bo smenitien. O ku enti play po ni bo smenitien. O ku ga kana dwe tina singen. O ku ga kana je tina singen. Ashe flampo no dem le fa o. Ashe flampo dem le fa o. O ba ble di fa di me chanfo tete janku da bungen. O ba ble di fa di me janku tete janku da bungen. O fo subi mana abuni abungen. O fo subi mana abuni abungen. O kokko ni tobo afo afru bungen. O kokko ni tobo afo afru bungen. O chi ko tane ko si frimpon ngen. O chi ko tane ko si frimpon ngen. O ko ni mnedia. O ko ni mnedia. E dodo bo yichbo champion fungen. E dodo bi won yichbo champion fungen. O gabi sai na jaja fungen. O gabi sai na jaja fungen. Plan Japanese
Sibosi akwamu akwamu mpofano smanitiarisia. Branchi penyini Sibosi akwamu akwamu mpofano na no smanitiarisia. Okodia kresi stebletoni much more champion fungen. Oh, family kresi ina no smanitien. Oh, family kresi ina no smanitien. Oh, jabia kresi na no smanitiarisia. Oh, jabia kresi na no smanitiarisia. Asia sokwa. O say tutu ti esa dum le frawe. O say tutu ti esa dum le frawe. On kasa chebo mofo. On kasa chebo mofo. O pata ku chire ku aje ku abonebo. O pata ku chire ku aje ku abonebo. Yafanko di abrani bonu se. Yafanko di abrani bonu se. Tia ton te do fota. Tia mo te do fota. No prima ku suna kwa mo kwa media. 104.7. Yo prima ku suna kwa mo kwa media. Na se du so ni adepere. O kese dia ye ni Adam Latifi. O se fa chem na kwa yen. O se di fi ama ni chem na kwa yen. O fo chem ni bi eku mo kwa 104.7. O fo chem ni bi eku mo kwa mo wisi ne so nya tran kwa sen. O bli kwa mo ko tie ni sekungen. O bli kwa ye mo ko tie ni sekungen. E me ko tie mo tripo bi asmani. Obi asmani so ti so mo chem so. E mi eku chem mo tripo bi asmani. Bobi asmani so ti so mo chem so. Akwa de chema koy. Akwa de chema ba mpata so bi akro no. E pe to te fu bembe to ti so mo chem so. Akwa de chema koy. Akwa de chema ba mpata chu mi su bi akro no. Mpata chu mo te fu bembe so ti so mo chem so. Sakrabutia woni mitwe America wo bom kabutuo opumso. Asante twi kroje. Asante pio de. Eno no opumso. Soko ine jamfia mi abro fro ine jamfia mi aye bie mo fro no ya de bia da bitwe bo nya pafrako. Tu jamfi bembe so ti so mo chem so. Yo se kuto dan kuto blan kuto kwa ya ti etro. Sakrabutia woni mitwe America wo bom kabutuo. Anti che bembe to so mo chem so. Yo sin kuto dan kuto blan kuto kwa dan si ya chimedro. Ya chi amo tinebu afa homa. Antu che bembe so ti so mo chem so. Wa saji fogu nyagwa singen. Wa saji fogu nyagwa singen. Wo krosa tinadro tina singen. Wo krosa tinadro tina singen. Wo kubedo to ba dem le fa kumyagwa si adum na chemera. Opemso 104.7 FM. Ongam kase blukwe ma ne homne so a anwen hima nyina brase.